Hallelujah. Praise the Lord. Odofo nyankopon onye okesie. Ontre wahye mu. No mi ekwan fanti bebi akwan da. Emfa nhye ne din kronkron nyonyam. Ode na wotwe foforo acha yen eye na adomara kwa. Enye ye nyansa. Ye nimdi ana ye papa ye bi. Ne mom ye nyame na adom. Enenso ma wakwaaba de ba woti ase sendwumedie iso. Ne ya fa kenkan samwefi. Asomafoɔ ndwuma na etidu. Ne nchichemu eduasa nkron edikosi eduanan miensa. Odofo na Petro akọ Cornelius fie ebra onyankopɔn eda na edi kyerɛ Cornelius sonsoma nipa bi mfa enko Peter enkyɛn na omonko srɛ no omra embɛ kyerɛkyerɛ no enkyerɛ omo. Odofo we kind the whole of Acts chapter 10 Asomafoɔ ndwuma etidu na ubehu saa ensame wo ho no we de ye fi ye toaso fi nchichemu eduasa nkron kosi eduanan miensa no na Peter ana Petro no guso eka baba twerɛsɛm no de kyerɛ wo mo ena na ɔka sɛ yen mi ame no kasa ne me nuanom ye yadansefo wɔ nsɛm a ye kan yi ho ɛsɛ Yesu Kristo na ɔba ye no ɔba ma nipa nyinaa na onyankopɔn eyi ne maye sen no wɔ asennua so na onyankopɔn san nyane ne bio ɛda ɛtɔso miensa na ɔda ne ho adi ɛde kyerɛ amansan nyinaa ɔsɛ ɔde kyerɛ ne petee nanso ɛnyɛ nipa nyinaa ɛna agye ne diye nyɛ nipa nyinaa na nya ho mfaso ɛgye ɔma onyankopɔn ɛgye ɔmo sɛsɛ omunya ho mfaso. Odofo we kyerɛ onyankopɔn onim ɔmo a ɔmbɛgye edi ne ɔmo nyinni ebra na Judas ne Yesu no monam no Yesu nim dada sɛ ne Judas bɛyɛ no obɛyi ne ho afidom no nyinaa mu ye hu no sɛ ɔmo kaayɛ no ndwane sɛ deɛ krampo a ɔmo san bae betwa wɔ Jerusalem kosi sa hoɔden na ba ɔmo so saa na yɛn nso so nyame hwɛ kwan sɛ yɛbɛtwa wɔ Jerusalem kosi sa hoɔden no ebeba yɛn so kronkron ahoɔden no ebeba yɛn so ebi na ɛba Petro so a afɛdeɛ we nwane ampo Yesu ne mom afɛdeɛ ogina kukuduro so bebi obegyina bia ɔbɔ Yesu Kristo din. Hallelujah. Ɛno nti onyankopɔn ama kwan sɛ wo obegyina edi na obɛma otumi mo abɛyɛ ne ba nti no yɛn so yɛbɛyɛ adansefo te sɛ deɛ Peter no mo ɛyɛɛyɛ no na afei Peter edi adanseɛ sɛ ɔno ɔmo ne no edidi nomee na owuye no ɔsɔre ɔpɛso ɔkyerɛ sɛ ɔmo di ho adanseɛ saa sɛ yɛ no korɛ afei wahyɛ yɛn sɛ yɛn ka asɛmpa ne yɛmfa nkyerɛ afoforo na yɛn di ne ho adanseɛ na obi biara onyankopɔn afrɛ no ɔbɛba ne nkyɛn no so yɛn ka ho sɛ saa Yesu ya ɔno Peter ɔka ne ho asɛm yi ɛna onyame ahyɛ no ato hɔ sɛ waka ho asɛm ato hɔ sɛ ɔno na ɔbɛyɛ temmuafoɔ ɛwɔ asiasefoɔ ne ewufoɔ nyinaa mu na ɔno ɛna diifoɔ ne nyinaa edi ne ho adanseɛ ne din mu na obi biara ɔgye ne di no ɔno obenya bɔne fakyɛ esanse sɛ bɔne sɛ mogya hwiegu eni hɔ a nka bɔne fafiri ana bɔne fakyɛ nso eni hɔ nanso Yesu Kristo ehwie ne mogya no edi egu ama adasa nyinaa edwuma de deɛ Yesu ayɛ ama nipa nyinaa na hwannom ɛna ɛgye no hwannom na ɛgye atom nom de ɔmo ho ama no ɔdɔfo bere bia ɔbɛte nyame asɛm no na onyankopɔn ɛne wo kasa efisɛ sɛ nyɛ ɔno a asɛm no mpo ɛnka wakoma but kronkron ne bɛ mu a asɛm no bɛka wakoma gyidie firi asɛm no mu ɛna ɛba gyidie mu ɛna yɛtu anamɔ nso ɛwɔ Kristo mu asɛm ne tie asɛm ne kan ɛne asɛm ne mpɛnsɛmpɛnsɛ mu no ɛno ɛna ɛde yɛn pem kɔ anim asɛm ne boa yɛn ɛma yɛtumi ɛte onyankopɔn ase sɛdeɛ ne Asomafoɔ ndwuma etidu yi ɛkyerɛkyerɛ yɛn ase ɔdɔfoɔ na wɔtwe esi mu yi yɛnya ɛbere ɛma twerɛ no yɛnya ɛbere ɛmmɔ mpaeɛ yɛnya yɛbere yɛn kyikyɛ mu yehu nea sɛdeɛ yɛbɛtumi ɛyusi ne nyinaa afa
Ɔdɔfoɔ san yɛ ɔsɛmpakani adwuma. Kyɛ asɛm no na wɔtwe mu na ma ɔfoforɔ nso anidasoɔ. Obi wɔ hɔ a watɔ baha. Obi wɔ hɔ a ne gyidie ɛreyɛ atɔ apɛ ɛnam nsɔhwɛ bi a ɔnam mu. Obi wɔ hɔ a ɔnni anidasoɔ biara. Obi wɔ hɔ a wahwere ne dɔfo bi. Obi wɔ hɔ a nnipa nyinaa apɔ no. Ɔdɔfoɔ, ohia wo nsɛm awerɛkyekyere. Ɛno nti momma yɛnto yɛn ho so sɛ yɛbɛkyekye afoforɔ werɛ. Yɛbɛbɔ mpaeɛ ama afoforɔ. Yɛnyɛ nnipa a yɛdi ma na afoforɔ anya nkwagyeɛ ɛwɔ Kristo mu. Ɛhe na wobɛdi daa nkwa ɛne awieɛ? Sɛ ɔtɛmmuafoɔ no ba na ɔbu atɛn a, ɛhe ne yɛn gyinaberɛ? So woasiesie wo ho. Yesu ɔbɛba biom. Mesiesie me ho. Ɔdɔfo kyɛ asɛm no wɔ Yesu din mu. Amen.